mpanimfoɔ se bakwasia ɛna ɛsɛ sanadwen ana bakwasia ɛna sɛbi ontie futuo nti onipa bi a sɛbi onye kwasia na wodadwene ne nipa tete wo de adeɛ bi wo na ayɛ na mfomso ba na bɛpa kyɛwa na kyɛ sɛ 100% mitu kyɛma na migitum mema sɛm nyinaa be sɛ anya bia no ɛnyɛ krɔkrɔ do dwon de to so bie mu ɛnyɛ enkenka so afɔdebɔ so obi aka na meka bie wo se ɔbɛpa kyɛwa mitu kyɛma no na mmom de wachire no me ehunu fi sɛ ɔkyekyera na wo nso a ye wura mampanyin so no nso so bɛka bibi ayefo ye mamu nyina akwaba wo hwɛ ye wona na Kesse TV na Kesse TV otafo pankro no bonsuom de enti ye kan mienu bomu nyina no ene sɛ ebinum katafo bonsuom na ebinum so aka pankro no bonsuom jansen ba ko no aso ti wo do so batafo bonsuom ana pankro no bonsuom ebia driver besiw hwɛ ne number gu screen no so na frɛ no sansan nkrofo obu nkrofo da bia ye bu mu wi a na bɛka kyerɛ no na emie nkobu ansa ne bia waba abɛka kyerɛ no ene yatena se yaba nkwankwa enu ase ye nyina nu se nansan senior minister a ono aye advisor ema nanado dankwa akufu ado Ghana mampani tape bi a wone nananom achemfo bi kotena ase ekae na ekodu ba bi wode betu dwa se ye pe independence kra na asantefo nka ho asemi ba ye asantefo ya papa kan se NPP amanyuko no kura asante ne kura no ntina na adoda nkwa kufu ado ne mprenu so a watie ne nyina no asante ne ma ne tena so ne mum na nya chemfo mpani se bia bia kyekira aboa no ɛhɔ a ne gyae no ti ɛbai na wɔka ho nsɛm bebre ama nipa dodo no ahu sɛ n'ani abre pa sanse nipa bi ye de asante anim atwitwu fam ti wɔka nsɛm ahodo bebre ye nyina anim sɛ na wɔtwe a etwam no ya Asafo Maafo no akoda sumye ne kete so no wadwene ye no ohunu se asem no kan no wanka ne ye na wode kyewpa enso aba pani se bia kyekira aboa no ehwa na egyae no tine yaba na Kesse tikase ya wi adwen akache na ye ba bebusa no se ya Asafo Maafo do abai ehwani ana se do abekan ehwani ana se eden ena ono na adwene mu no yenye enso emfa odofo twen mesisi ya eda ye ho ye ba na de aka nyina no ye de ba abeto aso ayefo mamakwa babio sene md kan ba bia kyekira aboa no mpani se hwa ne yesane no nti na Kesse nsemi ba na ni bre ho bo ye ko jan kra woni ti ana kyese na ni abre se ba ntokwamu akobeko amasante pa ti akoba ne sei na wose ba ho bagina adwenkyere nti samre de na atranse na pia o de ni o ba na ho te sei ya me na no da roma na so ho te sei e pa cho me ho ye pa de ya me so ho efe sa aja wa isale pa cho ya leja na me ya laji se me koso we to me krom na nsan sata the boys na frase se fro leji sei Alaji Mandela la de en fa no anto aso ye nko fa din fofo bia enso yo ele me ho ya na me gidi se ya hwefo ehwe ye asemi ba wani bre pa wani bre bi hu se wani abre woko amasante sanse bebia na nsem keka kro no yesi pani kan o yakola bone akola so kan o yakola bone nti hwan na beka ti mumu bi se ya twede ampoko amyankobo na nanom ama mo adwena emu do na mu pi no mo ana mutimi ekasa fa sansemi ho ya Asafo Maafo se awagye atum we de wonka se eyobia ne sene ya na binum kasa o se obi de ne no bi akoka ho so no ane na emom ma apacho osere mo momfa enche no adaroma oji asemi sei yo blende ho me da sipi dedi ka yan fast da mo hwedi ampo yankopon totorubo so nyame otonsuo bo awia na domala kwa ene da so te asie ewiase obi koda no ansori a obi ani nyame ni asem ka de mu se nyame hwe de ope no ye de osie de obeka ne bamu de ohye ene begina onipa pam nye nyame gina pam enti eduru bebe ne nsuo topa na obi koye adwuma na nipa ne koye ne nsuo no se na ama na anye no obebo nyame sobo dekre obo nyame sobo a ye obi so ankasa obi afa no ho adwe se kokodi na wu nsuo no so toye no enti ma nya adwuma wantimi ampie enti je nyame beye bia no eye onyame onyamfum so da de ope no ye de aseda be nyankopon na Mandela asema okan ye di kai de aseda me nyame biem sabi kafla champion for say sabi kafla o champion for say bakwasia
ɛna nsesa n'adwen nokre bakwasia sabio ɛna nsesa n'adwen ana bakwasia ɛna sabi onti afutuo nokre nti onipa bi a sabi onye kwasia na odadwene ne nipa tete wo de ade bi wo na ye na mfumso ba na abepa kyewa na kyese 100% mitu kyema ogitum na migitum ya twema mtwekura makura bo na migitum na mema sem nyina ba ko ne se anya bia no enya krokro do dwon de o enya krokro do dwon de tosu bi mu tran radio so ne kan de tosu bi mu enye enkinkan so afodebo so obi aka na mekan bi oh gidi yese asat now de efiri wono ananum ena eba atiefo ahwefo onye boni bia sabe mpanimfo so osewa asenkyerkyeremu na ewomu sabe kafrache enye mapesemuka ene nhwanimu na asem nyina ne se meka asem bi se enye nkinkan so afodebo obeka za nkinkan so afodebo ne de yi etumra ekyeresie enka ne onsa ne roman for abo afode a omudi nuane ahodo bete so okronkra mebo kran ne adomada so kran enti duru ho a se me na meye odwan ya me de odwan beko se bretuo so na edoafu a wode banche wode body obehye kama kai ne abela football no bi no mo piawo enti obia de nuane ne ma beko na fade ne bibia no makotena se enti se me dwan ne ebeyi a yes edwan ye mu hwe dwan yi ebi a 1 million obia mabo na we amabo 1 million ti bletuo ho a was 2 million na miami engineer uli pes was 5 million na obi so asale ebi 50 million eti de ane de ebeko esoro no high no ne a wo so adoma kran ne aboye nsema ma na ne de de na bro odwa na bro eko mi ensa na de abro ne abejiska no eti omu yi dwan ni si ho ena we si 1 million we si 3 million we si say oba bi gina ho was 50 million obi ya boy nsema ma no obi an to so de de dwan ne koma na wo so obi aka na meka bie yo agina kinka so aforebo engiga so aforebo obi aka na meka bie eti me kasa no enyen kinka so aforebo da bi nyen kinka so aforebo ifra komem da bi a ye droid ye sa na beka no se ifra komem dia na dia sedem otwe dia mpon fi se wiase ene okun ni ho pinche meti maka oni ade nyina mfaso bi ene so faso ni so sabio he o chechire ta no de amoasi so he wo na ate se de yeso akola bewu a enim se suma da no kom sa na akola so bewu a enim se sofo ensa da pampem obewu o se popu botom kura enti wiase no de otie bia obekọ enya hwe Asanteman eye odo efetetentrede enya se me kan de ama sante eye gidie ne eye obia nim ye wodo ye mfa hwe e de akohwe ene ntokwasem so edai atwam tetwo ntokwa omkokuye nananam akon di moja ni ade de apata twa bi ti ye djubi te sebayire tubi epetei ye sie bi anim no so ene sa na ema we nyina na ni ho ene okosi obi anim no so kra benya bayansem dekre efi se han kra na de no be ba na de be kosie no so ho ente komble no ni ho biem na de ye ka no sabe wiase asem bi ho a na akoye se kotwa we kuro tu ne kotwa no wukura pepa nye yie da bi atka ho na ka ho so ati ase na wabedre se bi opachewa nyina no menene ya adwen na emom se frakomem ene de se ye mienu de asat now de akomam asem de nipa ba akon ni bi anananom amwani na mbe hu se bi wakomam enye de asa na ba na me se bi na nya nkenken so afodebo da bi right now e de ye be ka se nya nkenken so enye amanyosem a ye beto aba said you kumasifo asantefo beto ma MPP ntino be kan asasa amanyosem de se abato no kura nya ndro wana kacho se ndro aha ewiase asemba akopedi obi tirimu demu a etima lusu vote ende no kura nana nyese bi e be jo asempa chiro yo se ne asantefo kura bo afuo no na ye highly say ena acheopa no obepae no obepa no kwambe so eno de sese so de nano aba be pachew na de wachire no de mpanise mre ne nkrabia ene be chire na anamotuo be na otuo onim se wokọ ye mre kunnimu a so obi kokon obi ho asem kra na se bia ekoye kese
Se bia efia so asnega be kan se woni chama wontumi eda na woteta tutututu no se kokko to cry itimi ka tro se bia akotena ka asem no sa akotena opachew sa o enti bia ono onim se blache no manche so nkwanta dem no kra de bat na yen mra kunini mu nse duru bia na mra ye den abem what srefa ai chewpa wo ye wie no emi sa mamre bebere nsem bebere wo ho a bia be free nana no ho aba me mom de a chewpa open de me danase so apachew me ne ya adwen de ne ya hwehwa no fi se wiase no o mfa nkosi hwe na on se di a wo kasa me mom de ama me ka me masem nyina aba ne se asem we no enya asem trawo na me pesem che se onim se bia wo be hye bia manhia nko apachew a Asanteman ne Ghana man nyina aye nyeden yenti eneso besu a obi ade to obi anka brochire ne ho ahwa no ye true radio na onim se o kan sa why sa de we ye wie no nim sa fe na wo basna ye den onim se obi kan obi kan asem ne se o kan asem se asantefo a kotoko no aka no na me kan se na kotoko no aka no o so opachew no a na montu be no utu no kotoko eno de ye nhwe be free mu aye den aba ye de nyame ase so abe pachew na mu achew pa we ne de ye de nyame ase so abe pachew ye nyina ya so wonu no ho na mu se fira komam di a ene na achew pa no be pa ye no ompa no kwa o me hye mu kra na de toso biem se bia ko no anso adwan pam famra jiso eda no ko ho se enye ohene enye ayi sa o ofa ene na atiefo onye bibia o me ka obi ama me hunye ne hi anase bibia tesa ene ena wiase ayi bibi o wiase adwo eni bia ba ofa etutura sam kofem ene na wiase no niema bi asesa ama bayire bi akotia bayira humemu ama bayira mokese we kwa kan kokese o ohene now enkane no ayi aboa ba akope ayi akonfem ede ntokwa ba ohun ya enti nanka uka kotokode a ofa wakasam kese ya senka asem we kura no ko man hene ba akope one bibia so obi osomu one ko bibia be yi so ati ase ye kan asem ofa ene ne biase ye yinti no so obepa chewa ye hwe de di akire se bibia ne akire dia na achewo pa na obepa ye no enye na komem se bibia mmemu dia ontimi mfana na no saa dabi e wo se bibi hyemu kana dabi on se nipa bi kura asua asante bu baby ya metabu be no mpanimfo se ye kotwa mikobi ye kosene so mesene bi wo se ye kotwa mikobi o ye sene so ene ye sene so mesene bi ni ade bo abodi na ena mentie ene obeti enti se ye kotwa mikobi ye kosene mesene bi na se ade bo abodi na sa abodi na se sano na se ene e ha enti me kan nyina sabe onyankompasa tie kasa kire bonyine tirefo a wote na so tena bebuom de me ka kwakosie ofa na wiase ayi bibie senka ebe de be nwanwa se akwala bi kura sori a o se me ye blogger na wakasa na sabe akotwi kotoko na wato na nka ne kotoko hene kura no wonte kura ehimfu ni bi kura kotoko hene kura nti samre ya ukrom hene kura ya yirawo dadawo wabomusuo because ukrom hene no wanhwe ho asem anyira na ho asem kopia wono ankasa kura odiritiri kura timito enti ofa na wiase asesa enti se me ka asem bi ewa asante gidie mu a ene de minim amamere ne amane ene de sebe nananom nsamanfo ne yabusum nuansa ne kronkron tanonom ene ma AHINTASEM ne ade yi a omuyi na di ede kire a na me ka asem bi a na se wunim de kokko wie ene na se kire ene na botae a ohene enye se ofa jai sebi o man hini bi kura no untimi nkoka asem bi kura mfanje tra na kotoko hene sebi amahina obi ate ne ho so odi ne ho so okọ nesa ni tumi na hinie ne na de kese ya sebi okron empo ahini nyina ko wie kotoko nanka wakaka kotoko no agasa bema kaya asam kase anti same ka sa asem we no a enye se mu ne trasa me de sabi me ka asem a kirewo me de me ne nsamanfo na namo yesa na yenso ya konta no me ne nsamanfo na namo
nti say ya konta no nti wo say ye som me papa ye jamfi sebe wo ye saman o kasa kire me na comforta ne comfort ko pe no be kom tano kronkron tano fititititintire minimum dia tie minim dia kosie minim na bosie pankro no kro dua ko ye fa so kikire e kura me se kosua minim ti minim ne nai minim ne mrebo minim ginaye a o mo hye minim ano ntimi minyi musuo wo pankro no kro dua mu ma musuo no ntimi mfe leader ntina asem bia ba ne bia sansan ene ye asofo ne asore na nka asem bi si kro ma ye se ko man konfo ko bisa no ko bisa de wachire fi se on enim de fi se kro ni ti ene ne nso no ne mrebo na hyase edi besi na wie nyina no ekura no fi se nananom sunsum mezesi a metuo mewu meko ba sunsum ne de ongu otiase enti mewu akọ ebi abe 2000 years na mewu kọ na me na bi zuku etetano tumi na be fa no enti de me be ye na be ye na tetete be ye oba be ka ho asem de me so be ye ne medwumadi on so ba beto aso ebi kura be che me fi se generation kọ ne ma nyina ne ne ma so sesa ne ne me kọ nenim bi kọ ne bi ba enti sa na wi asete enti me ka asem bi a menim de me ka kire wo yes menim de me ka kire wo enne na obi asore o se me kom ye za akom ni akom o ye komo a ye sabe una unim nsamanfo ano ene de ekro uti sunsum kasa asase kasa wo asase kasa osoro kasa enso unim a obi nim anya sa gonso so ni nyina no de nananom adomara kwa ene omo niema omo ka kire ene niema ye hunu ene de mehunu mani so ene de hunu sunsum asem ye ka no sumu ene de hunu sunsum no ntina me bre me ho asepa me da fom manipa fi se o te se de ni akora usubi abako nya nko na oba wiase ona obini kosi se hwan a komfour no che okọ ona aso te se unim Koran mo te se de Muhammad oni ho ona aso te se unim Bible se Yesu uwi obi beka se Yesu uwi kro osole ya me ka kire se me nyu ntum kire se Yesu wu no wu ye no kora no wo wa mpe fi se o Bible kora se mla ohunu se ewuo na ben no ofire dom nim no ko she kokwa mu bompaye na emfifire no etene se moja na ye bona se nuam se Bible o se mlo ohunu no o se meja me se kum wei empare me no o se se kuru anye kuru wawu eye kum wei ena o mo twere no kum no aye be kum no e kum no o be kum no o se meja be do me kuru wa de kuru wa be na ne me se kum wei ohun se o be wuo no o se me kum wei nya dai se kum wei nya dai empare me enye kuru wa no ayi no a mo twere no o mo mistake ye se kum wei nya dai empare no enti o se kum no suduru ye no a obeto no kun awu no Bible say wo de ne kese tie mu mprensa e wo ye o mu say meja adenti no wa dai wapa o me na sabeto sa kum we mane nya dai mpare me no so enti Yesu wo no wu ye no kwa no wampe wampe say wampa say no gina ho je enso Kristo ni beka je say na oni nyame na tie na eja na oba ne ho nkonkron no e na odane ne ho ba nipa tibia no keka nsem oboa enya no koreda fi say ewu ye no kra no ne nsem bi okan ne niema ohunu ye no enya de na ne je ho sena ya se da soro me kiro Bible nim ye mfa quotation we ya mfa nya yi sene atworo e da wo se o na ebewu age Ghana ayi ewiase man nyina one enkasa ehun se sa ensohwe ne ba no konko se kokom mompaye ma efifem firi no sene okopa gidie a obetim ya David na niema aduru ono na ko benya kora kasa wuo no kan maso me na mka kire wo ofa ye ka Bible gidie mu wasem o hwe Christopher a mutie me mumfa no se tra se me ka asem bi se me ka asem bi etia Bible nya sa na kire ye nyina enkire ye ayadusua na ye esua obi so betim na adwena ba na ye hwehwe na okọ Bible mu a emle ohun se obewu bibi bone no eba ewuo ne beto no ofiesuafo ni no kwose kokom bompa ye na efifrefe no because na edura we ba Bible se ne were hoyi na hiti aba no so what you say de toso biemu so no wasa kan be wo se de meja kebe ye kemem sa kum we nya de eno se kuruwa we nya kuruwa be ye kuruwa be ne ba ho kuruwa bi ama ho ye kum we ye kokunu de kuruwa be ne be enya no kure eno wasa kan me kum we nya de empare no obi a ya ye hye se obewu akọ beka se nyame ma ne empare no ana engineer na be ka me boa se ne oba ni pa obi a o debi ade a eda ho a me ma basa me minim se na ebesi ade ti na me sa be ka se empare me obi se ma ne empare me di ana se wa de wonu no ho wampe ana meboa
ye bompa ya se de o me nyankopon ade a che me ma me nkwa ma hoden ma me nsankwa no ade ebe ma me nsankwa no ade ebe ye musuo ni esan enya de ma nya de empare me eto bi se ma ne empare me nyame mpantu nguma no o ma ne maso Bible asem ne ye ka nyame na me ka mo Bible na twere yo ena nka be ye firim ena osa be wuo no so no Bible see odene kese o se ne kese na ye da yeso etia mu prensa o se major adenti no ye da wa pale me na say no Osafo die Osafo die na ye nkofo Osafo Maafo be bona senuam oh la senuam die bia onyankopon no ne be bona senuam o ye onyame no ho emle ne nkrabia na be kire se de o kan so hu enti adenti na major adenti no wa pale me that means onyankopon bo hye woni ne hye ye se o ni nyankopon mu no onyame edi ni hwamo se letu me no nam ne ye tu kwai bia na ye bibi tiefo mu ntie ni yo nyankopon ka se hwan na me nsuma no no wana ka se nyankopon ka se hwan se no obi gina hire nyame ka se hwan no nsuma no wase hwan na me nsuma no wase nyame ka se hwan no nsuma no me kwa e de no wase adenti no wapa no wayi na ma se wo no hunu se kro that means e ko na anya dai enye ne ko na ka hwan na ebe kon ende egisem no ya asem sebe ka hwan na ebe kon no oje so se asem sebe enti Bible na nka se mo twere no wo hwe nsem bi ni niema bi sisi so anya hwe ye be ana de make me boa se niema bi sisi so a adenti na ka oni nyame na wo no se ono de odan ho nipa no abeboa nipa so obegi nipa kra asi ho na afi wo se ka se adenti na nyame apale no eti bo sha woni nyame hye no mu true no de na wo ho etiefo asuafo adesema ma mo hwe me boa na se esi a no minim se mitu kwai wi ekwai wi mitu me kofa sebe ka de abafie ana eboye de me kofa de aba na me ko ne bo no me nsa aka na me ka sa adenti na me nyankopon ma bo mpa ya tie na me eja wayi miama ebi ana ebo no de ba no brewom enti ensem bebre yo me ka na Bible mo chocho no Bible no fa no enye no kore se ya Asafo Maafo enye ne den esi a ono na sema ye kan ede ya asante gidie ni ade we nyina aba no memmom de ade a obetima ye ya ebe swani ne se obeba manhia no ode adwato bo den se owura edan mu a wo bo agwansa ansa na ya jo se bra asem dem nipa ani so ene kosa bi adwunu mu enti ye mfa ne se wa ye de dikai enti mema na mo tu a me hwehwe se be no krepa ne se obeba kotoko hene ho na oba mo beje no na wa begina kumase mem na wa be kasem o se nkane no so obi be kasem bi ana oya ade bi no da no be kasem bi ye abususem o ye abususem o ke odena no ye de etwifam o de wa ye olman ho abewu atomo so ati ase nti nyame adawro ma o se wasesa na asem o kan no wadwene ho se nye papa me de me gitum ema no na emom nsusu ye mfa no tuhunu ne koba asre what ye bibi o me ye bibi mo twen no me dwe na ye wura mampanyi susu no onso so beka bibi ko se ne busu ni ala ono suma no so onkoka beka bibi no suma se wo asenkyekere mu na wo mu we de ena wi asibi sie bi na ofiri so agya ni ase no ono suma no ena me se wo na suma no so onyo na suma no ye se panyini to sa ekomlante di we de na enti se ono no ne hye no wabeka asem bi sei ena poso okoboye no ono ane na kyem hemfo ena omkobhyi aye ena omkobopo na sabio meka so omlemu a na se wo so ne me nya adwene wo so ne me ya adwene kire se ede ba asem ena siye ede ba asem bi na omka ede na omdwene ho a asante ba mu no omka yourself that means na asante ho powu so omka yourself no no kire se wo beto aba ma asante ni de to machem ni nti on se utie asem no a oka aye no a wa hunu enam asante de eba mu ne yi asem no woka asem bi ansa na eba oka asai se wo se region bia se beye bibia mna ye ade so beye no epue mantam a mo pia afa no waka asem wo se region bia no se wo beye bibia de so okoye na pue mantam a ene beye ye se wo ye ne sa anye ye na de ko region bia anye dai enye ye na se kame se Ghana man nyina akra no je sa achem na ye football club we bibia o enzo so ball club na aye wi ase nyina enzo so sabio sansam we nyina odi ka kan ye na samla ne ye pre aje fa hudi ama as Ghana man no na asante nya dai enka won te region no odi ka ye dai e ba na asante de na wo mu no a na aye wa bri ni pakuro no ene pie baaye
so ate sa de shema ma mo amutie ni ade amuhwe nyina mote aso voice in the say wo ho so voice ni wo so checha region so they call region bia na ade a oye no achemmem na yeyi a wo de call region bia be yeyi na say oye no ho na sa anye ya eso asan na na so de bad region bia yeyi enti won kra na yekom kra odidi Ghana ma nyina atem so ate ase na mom ya die na hia na se ade firi soro ba obi adrensa ya dai ekataniti uti wiase na me begu ablabo sebe wo man hu fia ense de ebu man hu fi fi sebe ye nam nipa katrema so ne kona dwene mu so ho se kom de obi na se aduane kona dwene mu kra adwene no e ma adwendwene so ye dai e so te so ati ase na mom nipa adwendwene na se kom de no a wa hwe ya se ka kra de bedi ewu so ati ase ti yemfa se da menya nkopon wo se obepa chewa me tu chema no na mom de wachire no me ehunu fi se o chechira na won so ai this will be kukuru the two this will be kukuru the two so to one sane po no mu na one sane po ni ehunu de wo mu ayefo samri na Kesse TV na aguso a wo hweyen sane edika ma amunya nte no yewura Osafo Maafo senior minister mampeno te adwaso advisor Asanteman che o se ma apa che osremo asem no do kan no free anase amfaye ti samre de opamo achew na no na Kesse tikase o we adwen nsem no baaye no wogigina m koma asante ama nipa bebre abona baso se ampa so your back e beka so ya asanto the second na senia obri eboanom do mo ho moja ne wo muti dwo ya gum bi ne ho ahwa no nke na emrem ka kon wo so anana se ka be kuratuo ko be kuratuo asunsun mutu anananom ne de bebre no na ke bia wodi animu na yakokon nanso ene no ni ho eno ne ba na kache se de aduro no de na yenye na totrobo nso obo ade kra na wose yemfem free ene wonso ade free ti wose achie mu yesna bebo bi ade na emu abeka wo yi a se ne di ka kan no so obi kura ewura da mu a obopnum ansane akase yaje no so omra ti we ne de waka no wa fine mabunu no ne ngomom ka ho ni nyina yaje atum na de di akire a etwi ye no ye kasa twi no nhihye ne AMAMMERE wo ho no omeye na Asanteman so entibi nti wo so adwenkyere no onso obetimi de abeto ho ame enso hu nana adaroma se waka ne sa de a ya sore the krakra se krakra de na woka ne krakra ne se ebiase ya da ho no se bia mu se bia nyaado adehyeman ma ye nyina de hia one ene nkabomu odo atenka ene atenka yakasa atenka obi ewu a onso obenya saa ewu no asemjesi ama no so obi esua onso benya esunse a obi ade ewu obi a timi hunu se ka me no obi de wo me a mo pia o saa atenka no wo ho a ebeya din so obetuma ye onua bone nokre intimi nua yidue de konwoni me de konwoni nti se me ne de wo me a na se unya atenka no a o da bi ana nti na me koda da me nua agini sika nti se me no obi da me a nti se unya atenka wo mu a me kakra bi da ho no so betuma ye onua bone wati ase nti wiase okon so ebile ni ho mesre adehyeman ma etwato me de ka nyina ne se wiase ne okon eni ho biem ye ka asem bia ye nka asem a ebeso aba na di mpuntu obebele ye ne nyina ye ka eho abomu na Ghana man se ne mamu asa enwensen no yetuma fa ye ntuma pa efla eno ne ade ehia na emom se sebia mu sebia nyaado ena mamanyo sem nti sebe obi be sore ade atia obi be kasa bia kwakofa ntokwane ohawa bade mesre emwaye anya bia akra ne bia atwam yete se asisirem a confirm ba ko ho ede ntokwa bai ema ye kunkum wo mo ho se ye nokra se nya nokra me de meti na tesemu sa na nkrofo ka ene sei obi timi ye obi ade ebe wi ache bi kro ba be pachew na yaw no da so wodi pantrim ebe di mfia apem kro ba na dwen so obetua nipa no so ka eba sa yese fache de yetimbi ye ya no so yifiri utrim de ho asem kan de ne ho uyifire uyi enye mesre se sebe papa yi wa be kasa de mesre se ye nyina no yanyintum na emom sebe mu sebe nyaado so obesa kapoma no wanwam de wansa kora nkaye omeka bibi enkyira Asanteman na omefa AMAMMERE ni amane kwan so
na ye hwe ye mpanimfo so ye ma mpanyini so so ba beka bibie sebe ama Asanteman ye boato ye mu efise ye ka MPP the CNE achem enya sebe amampanyina free mu a aya Asante nye obia aya Asante mu amu ni mana meboa mu amu tie meboa ayefo meboa MPP enya Asante a ade sebe yetia amampanyina kufu ado baaye wase Asante wajibudi timunkoto no boom ana meboa sa na obeka ona na ka wase Asante de onim se enye obi kura na beka hwe ubeje di se ni amebosomfo nana bonsu mese mento aba nana bonsu bre biska se nkoto aba na ma MPP nana bonsu mese me 2024 onfe bi mra mese nana mento aba da nana bonsu o transport owner ono awisu ne car nana bonsu no san wo cars ono abre biska se mese mento aba no a o ma miska jikoto mese imagine cement 5 bars ka o bra me 5 bars iska se nkoto aba na ma MPP senia MPP ya Asante no na na ko ba se o izo ya chimini na be ka se ya je o man yesi wona Asanteman na ye adwebre sabi o we nyina na sa odwene ho a wanyene se wadwene kura be se ti ya ye nyina ye mfa nche na sabi utwa katra Maria onya na bia we na sabi o so sabi etaso a na ebon so ho mesre wa ashefo na nase utwa katra Maria onya na bia we na sabi o so etaso a eno so bon pon na tibia na de atenase din na wo akoye tetem mu ne ho ahwan ya ba kofa nim guase aba nti yenhwe ye famo ho an ye de bo ne mum de ye ka chewo nyina no se hwe na Kesse na fa ne number na wo ha dadwen ne amane bia enu ne hia ye nkese pa sanse ebuo no doso ni ti pai no yakwagie awie obeda akwagie amawo wo hwe no yi ofre no a how be a da so ne amane bia am se ye wo kumase tafo pankro no bonsuom tafo ne pankro no ebom eye kwan a eda kro no yenu ntem no ho na Kesse won ti hwehwe na kira kwan no mo abomode ansa wo hwe be subscribe e de ama wo nua bi na onso atinya subscribe am obi me dey the breto ba kwasi twumasi Mandela na ansa bi ko mukrom South Africa so we to say masan banti eja edem yeda mo ase yama mo no hwe mo no hwe a enya ado